Asantemanso TV. Yes, so much. Ene gisem ene ekoso menhia hemfie na yenu abema nturi anya baby ko. O ka asem bi o si bi su na bi sire ofi boachi ko bi na re fa na kransie yi. Ebi su ha, ebi su tempeten kwa esre. Ni nyina ne ye asanteman puntuo ni asanteman koso a opemso se tu abebiu epese onya edima ne man ene na brempon ene ne man hene enti ne asetere mu osa ho a ahemfo makomako enan ena esai ene na ene wona otia patase yenim baabi o mfre na so owa santema mu di oka ye ho ehwe ma me otio ya ohwe na fade na de ya obayi ohema ye kɔ ne nkyɛn a ena ibe mpani so sununu a ena atri kankan Oba penny, I'm a quabba Santimas TV. So, yeah, maybe I'm a part of Dinu Dibre. Medinaneti work who the third. May a brimpon him. Adanse Ahinsan. That's the Mecano. Oh, when a Fadia Nadia, Mecan say, obey your himampa, Visadia when ya, you do a himano. Nana, and you are patasi. Na you nim. This ochire kakra edi ntini wa patayase die nti a ye wa patayase eye se me ye beso ami wura eye me ankasa me ba ohene pim owusu adu otoso me yinu eni nti ene ye wa ha nana asante amamre ye kase obi ti apatase a ma ye munchire mu kakra ye kase obi ti apatase a na kire se wonya nsuan nkire ye wura ti wo tena patase kopim taama ye wura be makwan ama na shai enti ene da ye wura ama ye kwan se me bai o mesi bibi nkyere ye wura na che se wasi bibi kyere ne dia wa ye wahine ewa asantema mu ha wonti apatase bi nti ene ye be yi ehu adi ama ye hu sampa o ya Ahinsan hene Adanse Ahinsan ye hwe a ye be hwe ne hene Adanse Ahinsan wo hwehwe a wo be hu no wo Adanse formana empesua so ufri dompase a ewo amanim a ewo benkum na wo kɔ ho udu dompase a ekwan a eda benkum no so ho na ɛhɔ ne Adanse Ahinsan na ima Adanse Ahinsan konwa no ada ho fie be sey me hine wu ye mfie nan nti ye ayi awie ye ntoto ye ene nsensam kakra eba ho ti afe ne yawie a ye pese bisi wo ho woni hima una si hene ade nti na mfie nan ni unsi hene afe na usi hene de nti a mfie nan ni no mehine wo wu ye no bra ye de hye afe se ye be ye ayi no ne ye toto mfie ntoto ye kakra na yare ekodi awuo yi ebebom eye covid ebebom bra ye hye da ne se ye be ye ayi na ye de amba go to so say ye ntimi enya yi eni ti na ama na da ho abeto sabi ti afei last 2 years ni timi ye ayi ni wie ye eni ti ena nhyehyɛ ye gu kwan so a afei ena ye pese ye so aye he ye tie ne ye dia odaroma na se wo de manso ne basabasa bia makonwa ne ho na mum okodi awuo defo ba yi covid ne kofa sa ha ba yi oh mintimi nkase akonwa sie die mintimi nkase manso amaso bra ye start ye no abusua ne bi sore ekotwa adanse mayeni but nyame ada roma enkwa akiri ye di bim na adanse hene ma me kwan se me fa me hene mesiso nti yesoa no wa adanse memo awie ti ende na wose ye beka bibi so kire ye wura because ye wura brempon eni nti na ameya ba ti manso de kakra bai but yantwe ankwa akiri bebre ye wura adanse hene eso ano ama bibia awie pai manso bai na so yantwe ankwa akiri enam se entiase ye adwumanti nemum ye obusuefo bi boni dina na yare ekodi awu a ye frɛ no covid-19 ono ene bedi awuo ema Ahinsan nkonwasɛm etika mu ene na wote apatase a wobɛsi bibi akyerɛ opemso Osei tu abebiu asante hene na fe wanya kwan wakodi ne hene nana
Brana yare ba ye ne manso sem kakra ba na ayo be o da na ohu Osei no tell na odwene ko. Oh, yare ne ba ye de no kura nyame anim ni ha yen because yen ye pensu na ebi mpie saada ti bre ba se ye toto ne ma ya checkers ne ade nyina wi a saade ne ba ye no ka ba nti me kodam a na ye me dadwen kese pa ye wi e no nso a manso kakra sa ba mu no eno nso no setie bia wo ye nipa so obi di manso e betaka wa de ya na ye hwe ne se manso no ode abetaka ho odin be ne wom na manso no so ebetwe ahwe fom ana se e de bim die beba ti se wo ji wo di se de wo ye no wonnam amane ye kwan so a ha adwene sa adagye nanso enya de a etiti ye bebre sa na minim se de tie biara no medinku na wakwe kontokre ohima prekope na wohini ni ho na kuru kakra ka ekuta wo no eno na emnante ni nketesia na wokuru mo nso ne mpanifo na no wasetrem etisen emnante ne nketesia ene mpanifo a na wokuru dua nim nyina no me no omotena se anuanom me no omotena se memma ene me wofa no ene me maame no me de anidie ma obia ebuo ne anidie fata bia no me de ma obia nti akonya asemi baaye kuro no kura ne bom chi dom kese ansa kura na adehye no sorry said ye misi no omutie nti no ye ba ha kura no kire se ka ye hansi wo kura bi fa ye ka na ede aba nti me no omote kama ma fo obia se me de no nti no kuro no mu ayidie manya oha ani ababrese bia ewo ehodo ne krakra mu no edi asem na abeka kire opemso se tubra wo yesi wo se so wote asie na konyo bia kam bia no obeyi apie edi asem na abeka kire wohene de meka kire wohene ne se nyame ema wohene nkwatenten ma me kire se ebro madwen ne menti asie so nia obetena so oye no ebro yema no kra ya dwen ne enti asie so titiru ahemafo a yede yasem beto nanim wo waso tie ye papa wono ana wapagya yen amen na yen so yetimi gina ekasa nti ne ye kan se opem so nyame ma ne nkwatenten na o ma ne nyini nche na Solomon nyansa no o ma ne nye double emfama opem so ye dana si bebre ni awoye edema ahema ene ahemfo mpo asamba wonya abotre na wohwehwem edi ye etu ye no eye ya ni so na ye ni jipa se oto nti ne ye kan se me de masem me mpai bo ade bia me bo man se nyame ma ne nkwatenten na o ma ne yekoduro honhom na ontra se mayen sa ana de bia me mpai a me bo man no futuo be so na de be ma onuanom ahema a wo mu degem e wo manso sem se de wo de wafiri mu na futuo be na de be ma wo mu so afutuo kakra me de be ma me nuanom ahema ne se sa akonwa to ne se yesi hine na nye yenko a na yesi hine sa abusua pani ka wo ho a ewo se ono abusua pani adwene na no wakonwa sofo nso adwene na no manfo wakirifo no omamufo no timamufo no enso adwene obi wo ho a wo beyi no na timamufo no kra omompe adehye no so na ebi mpe nti wo hwe ne se nsem wo ho ne se ede wo hawo ani abebrese bebrewa de meka akire me nuanom se ya omuntie nia mpanimfo no bi enso eka na se eye de a ene na wo se de wo nso wo ye no okoso ye de afutuo kakra me de be ma wo na Asantemas TV Adanse yo me so me da mase papa se mama me sa akwanyen ama me so ma kire me nsem nyame nhira mo onto mo nkwam yo na hima Ahinsan manse Adanse Ahinsan abrimpo hima ena ene no etwe nkomo a ode afutuo ema ne nua ahenwanom ye koso a ne nananom ahwe nkomo adaroma wo udin ne udibre efreme nana adom kumpuni a otoso nan Adanse Ahinsan ikontihini nana ye krontihi de ne se kroni ya odia no kre edikai musa woni nana hemantem etisen o nana hema de ne ntem nyina ye kama na ebeda na senso
kwaya wafa so a yɛtumi anya yɛ hene ya ɛnɛ yɛde ne ɛba Otumfour ho na kakra mɛka ne sɛ yɛda nanase nanahema ase ɛna yɛwura a waba nso no ɔno nso no yɛma no atena aseɛ ɛnigye a anaa nka bɔ mu a yɛne mpanifoɔ a wɔbɛtoo yɛn no wɔde ɛma yɛn no ɛyɛ nyinaa yɛne so na deɛ ne mpɔmpɔ so aduru no yɛsire nyame sɛ nea aduru no ɔno ankasa ɛma n'abasa so na nea aka yi biribiara nwie nkunimdie na kronti yɛ kasa di bɛma yɛyi no sɛ ɔmɛtena Ahinsan akonnwa so sɛ ɔbrempɔn a yɛ kasa di ne ho adanse a ɛde asɛm na wetumi akafa ne ho adanse a metumi adi afa ne ho sɛ biribi esi Ahinsan kuro no mu anaa sɛ ɛtɔ ahemfie a ɔwɔ ahokeka a wɔde boa ɛna yɛn nso mpanifoɔ no nso no biribi ɛkyerɛ yɛ so a ne yɛsu kyerɛ no a ɛno nso wotie na so pɛm nti ɛdi nka bɔ mu a waka benkuru nifa nyinaa no abɔ mu no ɛmmie de hunu sɛ wɔyɛ wɔhene a waba a obetumi ama asomdwie aba Ahinsan ɛne Ahinsan ahemfie ne aso ne mpanifoɔ na nate Ahinsan hɔ a wote Kumasi nkran na wɔama no ne nana o amanane na otimi ba yensra bra na wonya mefa adwa no oba nso a wosra ne mpanifo ne kuro ni nyina na na fira amanane ba nya sika o chichema mu nti enam so omra medi hini pa che oda bi na ma meche sika ema mpanifo a ye wa hemfie na emu anigi a wo ba wo ma ye nyina no ye hunu ni tirimupo enu nti na ma ye nso no ya gina tumu a ene ye nyina ye nkabo mu adi achi aba ye beboa na ma wababa be sai Otumfour nti ye be sai ama wadane Ahinsan edi ama no anadwe wuda ma ade a chene no na odwene sen na ye wo ya o mu ana na ye wo de eyi wani gi se wo hand over ama no ade a ye manigi ese wonu wo ba obetumi abetoa entutoye a ye ne ye koduru ye no obesom ama na timi akonkai ni so wa hofama wo abotire na wote na anim so de ma ye ne mpanifo amebika kuru ni nyina entino nana de enyina ne ye bɔ mpa ye se ene ade ebechi na ye tenkwam na yetimi atai na chi na oba be so a kire Otumfour nana kronti Asantemaso TV da se e ba oncho ne etwe nkomo nso me damase nana wadaro ma odin ene udibre me din di nana dwa bebio e Adanse Ahinsan ni fahene ene bema na ti wosa no eno kure nana Ahinsan empuntuo ti se bra mfie be miense kɔ nan na ɔhene ni hɔ no mpuntuo aka achi ana mpuntuo kɔso ekoranim ye mi hu ni se emra nana kɔ ni kra achi no mfie bi na ani na ɔhema ɔne kontire na ehwe kuro no so die ɔhema betuma ye no wayo na me wi hwemu se ene ya yenye yehini ɔno nso bɛba na wabɛka yɛn ho na mpuntu a ɛda yɛn ni so no atoa so mabuna ɛwɔ Ahinsan mmɛba ne mlantie no ɔmo ho keka te sɛ ɔmo ade yɛ te sɛ patapa asɛm hɔ ene mprewanyinsan ebi wɔ hɔ saa na die mi hu nsa Ahinsan de sento kwahunu patapa ɛne enwamansɛm basabasa de ebi ni hɔ enkura ɛwɔ hɔ mrantie hɔ ɔmo nyinaa de buo ma nananom a bɔni bia ni kunu ne krakra mu no ɛna ɔhene ebesuaye efiri ɔkyerɛ kɔ ɛde ne yɛhwehwɛ efiri Ahinsan die mi hu ni sɛ ya ka akyire bia no ɛna nana ebesuaye no yebe yesua wie ne yedura yebe hu de aka akyire bia ama ayɛ foforo
Ti edenyame ase se na bibi abamu ne yebeyo saa ensai. Na na odin bi. Me din na na dwa bebi o. Ahinsan ni fan ne. Ana ni fan na Santimaso TV da wase. Enso me damase. Nyame nhira mo. Abuzafo nananom atrankonwa wo Ahinsan. Enene operation makwan se abempon hina ho no omra mesi bibi nkyere no mfa konwa no na fe wonkohwe na Ahinsan ema no boko na busuafo ne nanom atrankonwa ne no mtwetwe nkomo no edom ha do so yi pa so ho edom ha na che sampa Ahinsan no edom e wo ho yi pa abuzafo enche na nananom ekusai nti yekoso ahyamobɔ se dia ka bia no a ewakire no yebefa na ye dia ka mo ho Asantimaso TV ni oboba sempre mu nso ni Otumfour Adanse Ahinsan. Ome kwaso Omanhene California ni bi pechiriba. Ese abakusia patela. Omanhene ni wa Adanse na wa yini na wi. Ene da ebe se so ide ma do wadawo. Ana se chama. Ada Kenya ni ho do free oba e ho zo abu. Alu buku na se ba betechi. Bada buku. Omanhene na pasi ya so. Ọ̀gbìn àwọn ọba sẹ́bi ọ̀họ́dì yẹn lórí ẹ̀yí asọ̀tún wọ́n wí. Nàní yà ìpí ẹ̀ ẹ̀nà sẹ́bi wíwí àná ẹ̀sẹ̀ wọ́n wí pẹ̀pẹ̀pẹ̀ yẹn. Ọba nọ lórí ọ̀dọ́ ọba sẹ́ ọ̀mánìyẹn ní àmàmbrẹ́ à ẹ̀sẹ̀ sọ ẹ̀yẹ wọ̀ bọ́dù. Ọmọ ìṣú ọkọ̀ ma ọ̀man nọ fún pẹ̀pẹ̀fẹ̀. Ẹ̀nu ẹni àdé títí wa bẹ́sẹ̀ tí mo lè sí òdì sùn. Yẹ́wà sɛ mpanyinfoɔ ne abusua ɛna ba na ɔkwa no so nkyerɛ wɔn. Ɛde abɛdi ɔba no so tam kɛseɛ di n'ani wɔyɛ saa ɔnbɛto. Yɛwura daroma sɛ mpanyinfoɔ yi afa amane akwan so ɛde n'aba daroma pɛdɛnti a ne bɛsi bibi nkyɛn. Wɔde ka akɔ abɔsiae ɛnɛ ahade nsuae no ewie pɛɛ. Obey tankese na obesre na de swai obeso tankese na wadi tankese ni na ohu se Santehene ene de Ahinsan ho ama wo na obama wani akokuru no na wahwe buru so ye ade ama Santehene Tutu adaba se wami na ma fama de kwa so na ba eso se na kwa si ni so mo so ka jwa so obey eyema ni yi wati. So what break to the human bomb, look on now. Or break to put your as a room. So, we're not the soldier on the tour. So, Bow was all here, but it's not. Or see the 2 foot down who's a party, it's in one part. So, I say, I don't need Papa. But we had one more year to never heard and I said it's our. So, when you enter Hawaii. Oh, there's something on Omanhene, the original Kazo Koho, our village.
Oso wa for kan so okọ akọ me yesie do wuye ru na wuye so be say ho na ansa wo sina se chere say won de wa ka Omanhene tuniti o ka say owu a Tutu hene no wa ogoto ahwe me yesie so fa bi so ko ko yom se le da unira ni mo ha dibe de ma wono saje na ne dia e no de se bi e so wonsa wa se adore yo so ba be ye na tuli bamra ye ale ti apo na ha clear pe pam wati na se be jina se de we pe no so ye mo te ka wọ́n lọ́kọ̀ sáwọ́ ọmọ ọmọ fẹ́ẹ́ ti tiẹ̀ náà gbúra obìnrin yẹn ní bẹ́ẹ̀ ká sọ ọmọ yẹn kúrò ọmọ yẹn kú ti. Sìnì nyinaa náà wọ́n de ṣẹ́ sàtẹ̀ ní ẹni múnyàm. Ṣé omi kàkà kyerẹ wọ́n ahobrasiẹ? Ṣé mẹ̀yẹ ahantan koraa? Ṣé mo wọ́n firi wọ́n? Yọ̀m ṣé sẹ́mi mo wọ́n firi wọ́n a? Bẹ́ẹ̀ni sọ̀rọ̀ so. And as I say, also, now so work with him. So no, so we are from Brazil. No city. No the other form young. No say the Indian nation was that. Why the fatter? Young. So mommy, and I say him Ahinsan Odwaba Osei dem mi bia me mani pa bia masi mutem ati woni mienu kana dem boko ma bia masi mutem yo so ahi dem na se no o hire wona ne hima de masam e bia montin obini ne ba e na se bia montin yo so that young, you know, kind of democracy. Some of them dress, some of them, some of my men, no, not about the war, or something. A quarter of the worker. Young, you let you out, you want from the one. About which one you the say, you was the say, no matter you come from one. How did I hear you? Young. Se fi ba adododie o de che wudi bi na o apro wa o so de sakare die na so biaba job se sabe job se sero ho o de so de se zakare saka wa apro wa bu bi o to ma no o bona o to ma no wa hwere kama na so biaba ho obi tumi ura mo ntem Adanse Ahinsan penifo muti. So sabi na Adanse Ahinsan de lebe yi. Na se bejo fa so. O se Adanse Ahinsan. O de tumi ne ma no. Anya mo bejo mo te ho. Sila ko de na ko mo. Sa mo tro hene se jase. Anya mo na mo bo no. Na ko de na bai. Ana o de mo ye na bo afo. So won tan nje. Yo, since someone had a for now, some one for put a Lydia Mano, now some of the also there, any years are no more. Since I was also for a put a deal more for, no one also don't track come out to dream. Yo, since then, I come across one, won't be getting in there. What power was someone who was on over Smurano? No one's running among a crack that I was sitting out of a quote. What's it? Part of a group. I don't do semi bianco. Part of a group. I don't know that. Adanse. Deep in the video. Pim Nana Pim Owusu Ado. When you Pim Owusu Ado. To Sumino. So that's where you are catching on.
Sabi nepa a few sabi Adanse Ahinsan bi be ya kese sabi nanu ya una na okọ nkra ti uye sabi Omanhene the man kese ama pone bi wona sabi sie sabi nunu ya okọ nkra ti e wa sese te basa sabi da gudu ko nepa wona bontam munya bi ga won cha wa ha tasma su ga bi ga won chen ade kenya Omanhene no bi ga won cha wa ha ne so in Asante na dia if you be a need na Asante na dia that's what we do to him and you be at ya ko bia no be kapem pam o ko na so ko sa wo mo ese no mesi ko so no mo nya aka ho no ko na kese na se bia pida Asante ni what we you say there say dem nyamo Adanse de Asante do ma na say on na ntra asunti council ti o ba ha no se bi na say ba o jase all the that for mo kwa no na say hotra the said that ho amo ma hasu so nya o so na say na o say so ha o ba say so na bushia de a ha de risk kase pa o bushia de wa ha ma na gunu era ko ba Sante ma Sante se bi na say so e mo say so me mi o ko he o bushia de na be bua me e ma ne ni o ni ha bra so amma mo na ne ti to ha mo betu Utomo so aba ha edu tibidi so abrewa obere ne transfer biom e bia ne dija we boss dija ene mura ene nam deso be so ebi no ma betri so oba ya hantan e bo to so mo da bi euro tiri e tira hantan o ti gbe on pesa abi se wadawo me bru na dawo ma se da na no mo e let's no tell the dom da so unsa mo dom no so mi yawo mo obi akọ mo obi amna wonim obi asomtie de ye mo afa de ne no aka de kwachi nipa ma no kura eno ni bukai mo bia na da obi bia ho fita tutu eno to bo ma so Sante ni eno bo ma e be pija wo sa de ko to bo afọ di a eno ni ku ase ne baba e ba so ahia na do wajira do se do ka so wa no ma utu bi no de kura wo to ma Sante ni Tutu mo bi a wuro be ko pe Sante ni wo ne sa be bo ma so bi o yan ko so e ba so nu yi ma wo sha ko se anachi ko men wo na mutu e chewo be da se be da ada so mo tu ada se tu mene Jame kokukra Ahinsan Adanse Jame pen Misre Otumfour tankasi kantam se mini ya wo be meme na futupa meme na kwanjrepa semanya sa me Otumfour tan Adanse Ahinsan bontin do hi Misre Otumfour tankasi kantam se mini na wo be ne tunu futupa Memano kwanjre Mama na kwanjre pa futupa ma entrena le Otumfour tankasi Me opening football, Osei. We are Adanse inside Omanhene. And then it's now down. And then the kind of question. Charlie, you are open. But you're not a futupa, Osumpa, but you're not a bar, and I'm too open for them. Maybe opening your baby. Me Ahinsan Adanse the final. Mr. Otumfour can't the CSA. Me here, obey. Next then at your pa, the two of Tutu, next then Sumpa. Some men try the two Otumfour.
Mr. Otumfour tam. I can't come to see. Men are not necessary for Adema. People who are the non-enemy. Children upon an enemy. Sapo cantank an enemy. Some pa men are not with the summon. Asante mine. And I me Nana Pim Ouswado. I'm tossing you. Me babet was so. Mula. What family and a pa member? Every year member. And you member. The Siomula member. Me first you never Cassanch now. Me yes, you teach your hotel. Messiah, Miss Emmy, Yalia. Mula sa wolf lamina mama, but on top, yes. Asantumasi TV. Yes, so much.